Otumfo de nana mebodi an mo bom ase. Owu kura ne ye bekoso asom no asantefo mabunu ya sorry. Se ye ntwe emobi emfa eye opemso na ase tutu ana asante hini bia obeba asase we so eni be fom biem. Ye ntena wo mo mfa eye asantefo anim nya fom biem. Se wo bibi ka kire okrom hene menya eye nibre ana nipa binum ana hye akiri ana se anoma we nyina ekoso. Empanifo se asem se woni mu ho adanse akura na ye twa asem kro na bi ne de aya adanse ugo social media no so da ho ana ye doma bedu wode betu dwa se de mofra no ne nkwada ne ye no ofo aso panyina otenafie man kwada we nanka no ye bu nanka we fo panifo se de ne ka ho ba we de wo ye panyina ono ade sika na man kwada ne se omfa kodwudwa nanka no no mu nyina nchenwe se ukogina ba bi kura na wo ka se me ye proud asantini a na ye obi ya the moment I me se me ni gise me ya asantini na obema na ye oya no sebe ne wagimi adentina me kase me ya asantini me ni gise me ya asantini me nana no pemso o se tutu a won so nka kire o se wo ya bruni won so nka se wo ya nwrani won so nka se wo ya kusasi mosini bone ben emra ben etia e wo Ghana ase obi beka so ya asantini a chopa no fa ntwitwi nanim on fa chopa ni ntwitwi nanim na se bia me ya se me nya kwabrense ama odi nanim kwabrense ama mesrew kwabrense ama mesrew menya no ani dia kwan so a hwe ho free saade we mu ajagraja menya no hwe ho fa free saade nim because o hwe akwadan na chopa ne kura na sabi ebuo bi akura nsen enhye nim onu no ho yo Sam Radio naja Ashanti Youth emabunu eku press conference a eba so no yenya enuabe ma na prempe biska on so in fact on so ka ho bia na so member and na obata kira o the press conference no eba so na eni ntwe nkomoy yenya adwo nkire mfa press conference na ba cho impombo ko de nya obo ade adawroma ene sikadwa tuminti me ho ye okay good yehwe ensema ya na ya ne koso wo social media so behwe na ya de opem so asuom na yedi anatem wo ye Ashanti Youth na so kan mabruko press conference ni nsema mo to dwa e de na mpese Ghana for pa nsem nya mpanifo se kukuru ni jaya keka no so ebejai good entesukoko ewo bi anum na mum essence se bi Ghana asundwie ntino aya na ye na asantefo ye jai na yatifufu but empanifo se ye de yaw na anyaw ya ye njaw faye enu nti enenne asantefo mabunu ya sorry se ye ntwe emobi emfa eye opemso na ase tutu ana asante hini bia obeba asase we so eni be fom biem ye ntena wo mo mfa eye asantefo anim nya fom biem se wo bibi ka kire okrom hene na munjai ema sebe ye sonso no ye de ekese enu nti anenne ya sorry se ye de sa eye ensentrofo nsimu enhiamu wi ebrem ana pacho ya na usususe bi enipa bi na hye enipa bi kutupa ananse ebi enipa eye nibremiti na ebi amanfo so di aye Asante hene atem menya eye nibre ana nipa binum ana hye akiri ana se anoma we nyina ekoso empanifo se asem se wonim ho adanse akura na ye twa asem kro na bi ne de aye adanse ugo social media no so da ho ana ye doma bedu wode betu dwa se de mofra no ne nkwada ne ye no ofo aso panyina otenafie man kwada we nanka no ye bu nanka we fo panifo se de ne ka ho ba we de wo ye panyina ono ade sika na man kwada ne se omfa kodwudwa nanka no no mu nyina nchenwe etu ono ana ye de ono ananum ane ne nsam kaye ye hu se ono na hye akiri anu ti ana ye de ye pa asundwie ye mpese da bia nkofo beka se ana asantefo no no maka omo ho ene ya se nra yase maami bi o ya asantini a ye friends sunyan o kira se o ya asantini o munim so ya asantini o matu agunu so abono imagine se akasa asem wei esi wo Kumase ana ofi se ye ni sunyan station e wo Kumase ana ye wo bi wa ha so imagine se akasa asem wei esi wo Kumase ya ka Ghana nyina betu o manu de agu ye asantefo so ade de be na yaye mo ye ne de ho ene se ukogina ba bi kura na wo ka se me ye proud asantini a na ye obi ya the moment a me meka se me ni gise me ya asantini na obema na ye oya no sebe ne wagimi
adan tina me kasa me ya asantini me ni gye se me ya asantini me nana no pem so se tutu a won so nka nkyere o se wo ya bruni won so nka se wo ya anwrani won so nka se wo ya kusase mosini bone ben emra ben netia e wo Ghana se obi be kasa wo ya asantini yentina wo biem e ma sebi yan so so taso e matambo biem eta embon biem enu nti ane abre na ye nyina ya twa hia good na mpacho e kasa wo ya asantini na wo hene ne opem so a se na feeling se na mosi hoho mo hene Mimia otumfo de nana mebodi an mo abom mu ase owu kura ne ye bekoso asom no de se de ye som ye okatachie opokuware wawu eso da wo som no sibia ye som ye oba ya asantoa wawu eso eguso a ye som no edi ye na asantefo de se bi ye hoahoa ye de because ye dia ne nyamekese otumfo ana baabi asantefo beduru bia so no wa hwe na se ye ko ye gamanche ye ko nkra won de ko so ye ko ogwa fantini ba ko say demo asantefo yi demo asantefo yi je so ma se baabi a akade be na efese baabi opinso be ko bia no oyi sika twitwiridie na wo de ato abom se monfa enhye eye mudwumadie mu na monso so education fund a o hya ase a abo ni pampempem no monfa bi embo monkofo akade be na efese but okoka na nkofo bi se menhoahoa wo hene na sabi se ma menhoahoa me hene memra menhoahoa ye wo busu apanyini o papa kwase ampanyini ko atimi hoahoa no na menhoahoa me hene ase minjai dabi yanu anse na ambe etina na pacho de kwakwa de enkomotwehwe nyina ba wie no de obaka na se obi eba bonte se obedidi mo hina tama mo so ma nhwe ne dini sa oh ya sha ase dada ba ese ne de ye de mra eso eba betwia to Ghana ayo man a ye de mra na kikire Ghana said ye obi ekobo obi ewo Yesu nyan ye wo mema wa asante o ana ye kasa asante a esenti ye ni ade no efrititi o ye ni ade no efrititi ana asante no sabi ye nuanom esremfo nyina aka ho na ya asante o etinu ya kan ho a omunim de etimi ye akwasi broni akwasi kokko omo na kwoton omo ho de ma akwasi kokko asante ankwa ankwose eye asante kokko asida etu omunim abakwase se ye ni eni ede etinu ankasabi efa ne se yankone yanso yankoye bidia ankebetimi ayi bi ba ye ni mra enu nti obi bi obe sa ade ni bia no ye do be famra kwan so na pacho na afia bokuya de no chopa de aba so wo sere mu fa chopa eja o so chopa no mo so mu sei a chopa no fa ntwitwi nanim on fa chopa no ntwitwi nanim na se bia me ya se me nya kwabrense ama o di nanim kwabrense ama mesrew kwabrense ama mesrew menya no ani dia kwan so a hwe ho free sa ade we mu ajagraja menya no hwe ho fa free sa ade anim because o hwa akwadan na chopa no kura na sabi ebuo bi akura nse enhye danim onu no ho onu timitna ho e ka se mimi krom hene ananka obi di na tema anka me sorry menen be chiayam na sabi ye ne ya jimi ana sabi wo asukonuma oba fon tantan bi te se wo na wo bedidi ya hina tema yanka ya no ntum na wo ba bon te so ba be pa cho ye do a che pa ye dey fo a che pa ntwitwu turum na fa twi wanim oba fon Mr. Mankwa me wo fase wo se ni ska bane ade awie ni project no eso de bia me wo fase ka mane wo problem enemremu na monte tap send nka no so ne de tap send here easy fast and secured way ubetimi send this free amanone aba Ghana bank account and as a mobile money account untia transfer fee bia sa awo be ne say kire ne se won ko App Store na Play Store on download the tap send app no or download ya ebebusan so promo code o ma de pet TV nshim obenya €5 £5 and answer $10 on his first transfer ene me kwa akofre na ka akire tabi minyanwie esanse tap send at the good news aba tap send the gene customers wonti or the tap send wallet aba no be ne say so your customer wo UK sisi a ubetimi akọ tap send app no wa create wallet wo so
enti se rate ne kosoro na de sika kogu wallet no ana se mpo betimi atosusu nkakra enti abre sem a opeso send sika ba Ghana no anse wa send sika na ba Ghana ana se oba o my Ghana mu a watimi ayusu sika e wo wallet no tie Any set to say you sumo Ghana hayru. sa pepepe se si tap send that trainer shim kopiem wo United Arab Emirates Netherlands and Austria tap send na Papa no